Yeremia ti aduasa nkron. Na wofa Yerusalem no. Yuda hene Sedekia afi etoso nkron no. Bosomi a etoso du no so na Babel hene Nebukadreza ne dom nyinaa ba Yerusalem beka no hyemu. Sedekia afi a etoso du biako no. Bosomi a etoso 9 da etoso nkron mu na woburi kuro no. Na Babel hene mapoma nyinaa ba betena mfimfini ponkasie no mu. Negal Sarisa, Samga Nebo, Sasikimu a oye Rab Saris, Negal Sarisa oye Rab Mag, ne Babel hene mapoma Akan no nyinaa. Na Yuda hene Sedekia ne mmarima akofo no nyinaa hunu wɔn no. Wodwane na wofiri kuro no mu anadwo ɔhene turo mu kwan so fa ɔponkasie mu, afasuo mmienu no ntem. Na ofiri adifa mpapre mu kwan so kɔe. Na Kaldiafo dom ne tii wɔn. Na wokoturu Sedekia Yeriko mpapre mu. Na wofa no de ne foro kɔ Babel hene Nebukadreza nkyɛn Ribla ɛwɔ Hamat asase so. Na obuo no atɛn wɔ hɔ. Na Babel hene kunkum Sedekia mananim Ribla. Na Yuda adehye nyinaa nso Babel hene kunkum wɔn. Na ɔbɔ Sedekia ani. Na ɔma wɔde kɔbere mpokyerɛ gu no sɛ wɔmfa no nkɔ Babel. Na ahemfie ne ɔmanfoɔ no afie die Kaldiafoɔ no di ogya hyee. Na woburi Yerusalem afasuo no. Na ɔman no nkae a wɔkaa kuro no mu ne awaifo a wɔwae baa ne nkyɛn ne ɔman no nkae a wɔkae no. Abrafo hene Nebusaradan tuu wɔn kɔɔ Babel. Nanso Ankobia hene Nebusaradan gyaa ɔman no mu ahiafo a woni biribiara no mu bi wɔ Yuda asase ne so. Na ɔde bobentro ne mfofo amema wɔn da no. Na Babel hene Nebukadreza hyɛ Ankobia hene Nebusaradan Yeremia ho sɛ, fa no ma w'ani nku ne ho na nyɛ no bɔne biara, na sɛdeɛ ɔbɛka kyerɛ wo no saa ara na yɔma no. Ɛna Ankobia hene Nebusaradan ne Nebusasban, Rabsaris ne Negal Sarisa, Rabmag ne Babel hene atikyire no nyinaa somama a wɔkɔfa Yeremia firi awɛmfo abannwa mu bae. Na wɔde no maa Safan ba Ahikam ba Gedalia sɛ ɔmfa no mfiri hɔ nkɔ fie. Na ɔkɔtena nkurɔfoɔ no mu. Na Yeremia da so da duam awɛmfo abannwa no mu no, Awurade asɛm baa ne nkyɛn sɛ, kɔ na kɔka kyerɛ Ethiopia ni Ebed-Melek sɛ Asafo Awurade Israel Nyankopɔn sie nie. Hwɛ, merema me nsɛm no aba mu kuro yi so, na asi wɔn bɔne, na ansi wɔn yie. W'anim na ɛbɛbɛ mu da no, nanso ɛda no meyiw, Awurade asɛm nie. Na wɔremfa wo nhyɛ mmarima a wusuro wɔn anim no nsa, na fire na mama wafiri mu afire. Na worentɔ afena no, na ɔkra bɛdane wo asadeɛ, efiri sɛ wode wo ho too me so, Awurade asɛm nie.